so krache akwaba yeah odi de say wura pacho midin de yaboaben ufri he na ba yawo pacho mi free asante be kwai asanso pacho an abaya ye fro say pacho ye frame akoso ya chirewa akoso ya free he na ba free adakojache pacho yaw ona aye be ma de na de ma ba ha ewie de jaboko enso nyaboko sa pacho ni nyina ne se start chire wasem ni mentu nsim finfini shaase pacho yo pacho me di yaboaben pacho ni nyina ne se ye ne papa na ewo honom ye ne papa na ewo honom na me wo bekwai na bekwai na ewo ho na ha me besra me fada na me saako e wo ha me besra no na me saako ebu o ha ekulase ne yeko ne yesaba ne kulase o tepa ne kokofu ho ne wo nti ye bako ebu o ha yekosra no ho nom ekosusoso no mu adwuma ne asaba akomedura na maba edu school time na me ba fi aba school e wo bekwai nti me wo bekwai school ana me wo bekwai nti me bako ebu ha yekwa ekulase ebu on so a no otikulum na yekwa no otikulum nti edidididi mo kakran sa na ne yeli be wui o papa yere me papa yere a won ne ti ebe wui ema no na me wo school nti sata na me wie school ma me betena na nche me ne betena ya be getting to be 5 months 6 months me na netia nti wie school no me bisan say me wie school na say no e be ne den sabre na afi na we wie JSS me pa chwan aha de bi na afi na me wie SS me pa chwan okay o say na say e be ne de say so no o say me yire agu nti say no ukro ya na wo me nchen kakla nti wo de ende yen hwe enema mu kakla nti ne tena che kakra nti dru ba bi na say ko na nim kakra no onka adwuma no ho enkyere nam say ne te sa de ne midimiti dom naija makope bibi ayen kakla nti me bako sa adwuma sam oka ho hwe a onka nkyero oka ehu asema onka ho hwe nkyero na che se ho na me won me hu bibia ho no me se bia me te ho no ma meye be ni nyina me bako obekumase a na osan akobekwai beboa na me ne betena beboa na be suso no mu ade a na meko atam so na me nua ba ko ho e tere no so ho ntino e bako e wa ade em kakra sa nti enu mo ho no adwuma sem no ente ho hwe e ma ni nua ba ko e wo fa ase ba ko e ba ho no satam ho no na ni nyina na yiri na wu na oba na mse sister say me wie school na me ka adwuma sama papa mfi me ma me dia to na nu se na te sa dia o ma me nkwa ekulase na ne kokoko no me nkwa hwa so bi na sister say yaw jai ekulase de ye ma anko na de nya abutre bebe bibia ma waye wa hasi na me se mate ni nyina o ka papa mfi onka hwe nchiro enso sto na me koba nti mo kakra no be yare ye ni nyina no me ba bete so yar me ba na me hwe na me ko me di pa so kakla uma na me sende ne bibi kakla sa na me ba ko ti mo no na se me hu hwe nti na se mo no me konya adwuma bi wo ba bi na se network no ne ade eni honom nti na me nti ne nka ana yare ni muso na wo yare no de bia oni edi enkomo efa ne japade ene ne nema ho se ne dan ne de ye miensa nso ye miensa nti oni ho a mi sister penyine ne de baako de oka ho ne de baako ana me so de odamu no oni ho a no so ye media papa ne nkomo a no oni mu die no oni edi ano no ana afi nso ni koko na ewo ekurase no eye abusua asase so no ye nanso ne chefa wo mo na ye nti ne chefa wo nti ne chefa no so eno so eye ye dia ti ye nua ba na oka ye ho oyare ma o ye se de tie ne se sika no
oni honom na se ebeka yen sa yen make sure se yen so de bi bebo aye nua no kopem se ne ho so betimi ato no nti ne nkoma ade bia woni edia timi kodi ba bia adwuma se ma me kodi ho network no ne nsensem no mentima antene nka network no ne ade nti mentima antene nka timi ba fie no na chese January no ho na me ba fie no na mbete se me fa da egu beti se wawu no ma mpupu mitemu ho na ana me bai na mbechi abusuafo wo akwantuo mu a wudi pa no baabi a network nie no ufiri eho ba baabi a network wo no e na aba beti se ye so papa ewu me pa chon e na aba ni fie me ba fie okay te me ba fie me bechi abusuan ama mo de bo me se eja dai no wan sori nti di uhu ni na me se mate na mbisa abusuan no sei na eye no ho hyehyɛ no ene na awotweda no na muka se na awotweda ne ye na awotweda ne ye second February nti 2nd February no ibidi 1 week ne koma omo de eye ne hyɛ 10th May nti eye no ye nyina ya ahoboa maame no yeso ne frɛ ne didi nkomo a sei no de na ye ase ma de sei papa ni ho de ma ya na eye bibia adaka no ne ade ma na eye na omo so efie so abrochire wo fie papa nti obi wo fie a omo an na eye bibia nti no oni edi hu nkomo na no de betu yenim se ne wo fa sefo no omo abrochire se adaka no ne bibia de omo afa ne che se ene ye na na ye se ebe ne de se honde yaso adwe ho ne nti se no aka kwan a ye be fa so a ye be ye yie no sikasema ye de be ye yie no ene te saade omo se de 400 million ebe ye yie no nti saade a omo be bisa abusuafo no kakra omo benya amaye na se be pe bi na ye de asoso a ensu ape bi na ye de asoso na yaye nti no me call back to us 2 times nti akire na se abusuafo na ankasa no fa asefo na ankasa afa bibia nti edruma ebe ye yie no wie na ka bia ama esanya mfaso kra wo 200 cedis ka bia ama nti eguso aye bubu kana ye dididi nkomo na owura bi epie onom se papa no beye nsamanse krata edman ai chese papa na ye well edi aman nti no yempe edane embla ejoso na yembeje copy no ne family high court na yembe kenkan mompeda emra ejeso na momra meje krata ne copy family high court mekan na mo mekenkan mai na see you na sa ewura ne ye hwan oso ye lawyer ose oye lawyer nti papa ne beye krata no edman nti na aduru se ye bekwa akwaje krata no abusuafo no bia se wonko abusuafo no mo ka ho ama ya akwaje copy no de abesina court no obia se wonko eflese wa na ose obia se wonko efle empenifo kakra no so mu na omo se omo nko nti maame bisa opanyini ba ko se na se obia se wonko ide na asi nti obia se wonko yi ana omo se klata no enye nokre enti no obia ni akire nkonko di akire obia wu a na japade a wode ma ne ba no omo so ntimi nkodi adanse emfa ma obi ese ono so ne namba emfa abla nipa no so papa ewo honom nti omo so ntimi nkonko di adanse na che se obia se wonko nti maame besinu koti kromo kodi 1 week maame so anu bisa me se na mekoda be na me se me ya de wo ejoso besin ase mi wi a meko na che se onu hu se bia enu anti na maba na che se esa de ese oka ho na one ne mamienu eka ho na ye besinu ba court ho no nti ye tena ka mu no na me fi se ye yekọ ejoso ho no mmom aba akwa akọje klata no e de aba court ho no nti ye tena ka no na ka no de dan ye ne hwe kumase kwan so na mbisa me so ane se na me pa cho yankwa nkọje klata no ama mbesena nko se nipa ne ka se medi nkan je klata no emesene ansa ne akwa akọ kenkan na osi duom ye nko na o se ye ntena ka mu mela hwan se lo ya ne se ye ntena ka mu embela na menti ase na still na akọ na ekoni na menti ase because ye nko ojoso honum ye si den na ye nko ojoso honum no enkoje klata no emesene nko ye ne si ekokuma ni straight ana me de me di ma ye tena ka no me ne ko na che se duru honum no na che se lawyer no wo honom
se yenye bi da no ntino wan hwa bebele into o de klata no mum edi nkan ya hia yo court wo no mpleko lawyer ne free adwoso ho abesen ko Kumasi High Court ho pa chawan nti ekoduru ono no ho no ano si yenye bi da no wan hwa ye bebere edan bi mu ti omudi eru adan bi mu na kire se lawyer ba ko no so ho no so e wo copy bi ono so wa ibi na oyi kire omo se obo date say on the 21st November papa yi be ye klata bi de beto ha sei enu ntino set saade a yene she date a ye benya ho no mo fa mekenkan emayen nti enu kra date ni me ana me share say na saade a me menya ho 22nd nti 22nd no meba na ye nyina ya ba bekenkan ana o see you ana o muma ye copy na de ko nti 20 date ne son ema ye bai ti date ne son ye bai na o mo kenkan do mo kenkan ye no ye nyintum ese papa na nkasa no na ye won efri se sai nipa no kra na wo se ono na enhwe so nche ejapade no no mom na ye sade ejapade na saama no ana empo sa abrante na wo sade ne wo fa se na wo sade ejapade na ma no oye ntumu wo fi ho mesrao de wunim de menka chef yo no wote ho de wunim de menka enti sa wo fa ase kro no otifie ho ema papa no eni ni nyaasem enti opamo no batu na frifie ho no na fesi den na enipa ne no nyaasem wasa ye klata de ama no se onhwe no onchema omo no no kro na so ne yasa de ajapade na ama no enti ase enti esusu se bibi wom enu nti na epamcho ye de ba ha se yesram mo hwe na mo boye na mo nkebi mai akwasi akyerewa eja krata na amukọ court wo ye kenkan kyerɛ mu ye kan mu asɛm kyerɛ mu sesai ye ka kyerɛ ye sɛ papa na ye nsamanse enti ne wafase atakwadwo ne dia ye chamber hall ya atakwadwo dia ana menua na woyale na ta enso dia wo mu dampon baako ana dia aka no ye ne nua ba dia na moe ya de ya maye bi bra papa ne te ase no na mo ne mo papa kinsiri kwadwo sian na mo ne ntem te sei me papa na me ne ye free pa me papa me e free me nkwala mu me maame me ne me maame da sesei me ne me maame da me maame awi ne esusa ne ye mienu me ne me nua ba ma kwamna pia ya papa na ya maame wu ya papa na te ya nti ne ya nana na na te ya papa maame ene ya papa ene ya se wanom na na te eti kwa ba se me nua ba ma kwamna pia ewie je ya chess no na ya jiniska e wo school ana ya be me nua ne be ka kire me nana se nana ya ewie school ne ya se ya jiska ana me nana ne ka kire ya se yan wo ya wotai ba se de akura na obekọ ne fie ebenye ni si fie onka ne si fie enti yankwa adakwaja ache ehwane ye nana efiri ya maami firi adakwaja ache oboye nana din ya kire ye nana ye fra no amode ye kwaja ache ne abusa ebehu ye nana no ampampa menimi nua no ye si so ye kwaja ache ye kwabusa ya kwahu ye fie ye kwa ye na ye kura ye nana no won hyede enimu ye no wo hu ye Waba ya kwa no bisa ya say enkola mama ne ene ya say ya pa cha nana ya pe nana mode no say mo nana wokokumasi o oni wana mba ya dan eti ya gina hwa ne ya say ne ya besa akọ ya besa abanyame adom akina ti wogina hwa no say akwaso ya ne kwabna mo nana amode ene me ankasa ti na me nana no kura no wo su sa adai ana ya say kwabna be wi school ya nana say ya nkope ya nana akira kwan ni enkonko pesika ni enfametua neka timina na ma yebi sese yehia bibia yemla sese ya ma me no yehia bibia yemla timinua ne di wie school ama me nso me de na me wom a me papa ni ne wafase no wakwa abrochire na me ko JSS na wo mama me jai school se me nyeji akola no kola 3 months ye de akola ne ma me jai school se bosom ye betua meka
ya dem beto adwumam ya bebla me machine ne nyina ya mame timi ne wo mo anetia eti me ko me maame wo me maame e friend address e wa o sotium me ko no ho timi wo wa na course ba se me papa yire wawu enti memla ti wo wa obi efra me osesa ye won chem wo wa enka wo beba na me maame ka kire me se na mo ma manfo nya pressure no na me nua ba ma kwam apia wa yale da wo no me papa se ne kapre kura bi nkwade yale da wo mu ama me maame mu ko dwa atoa ko todwa gu fam me papa enti na me nua ne di wuye enti wo wuye no ya de nsa kwakwase me papa me ne me maame mu ene ko ye me papa sa wamma ti esie me nua no me papa wansi eho ti me de me ne wo mo anatia afa dia ene me papa sesei achina me papa sesei ni nua bai satam na mete me papa wo mo abusua fiem me papa edan a abusua no ya de ma no enu mu na mete da bia ne nua bai ne mentokwa da bia wo ne mentokwa da bia anadwo awio anwumlem the bible brome be se me nya bai fu amenye na me fa no me ho nyina bia no wa me fie no ada ba me na dia me kasa sa adai susu apasa wona wo chembe ewo me a eka wo be yesa enye wona wo me nti tituro bo ha na me papa aba be kam bis adai me be di ba nkoa no de ayewo akura mi nima de kura wo de ayewo a wo mpa me ba ani mo ahwa adai na wo de wo made wo ka wo mu hye wo yemu na me de me ba de wo mpa na asem ewo mu sa wo tai sa ti papa no ekofa maame foforo ni timi mo ni din kofa oba foforo nti maame no ene ba ya ene wo beti ensem a ekoso maame ne ka kire me papa se edan na wo di ama han wo fie wo no nipa ne tam so a tu nipa no na wo ba no wo metena wo nchen na wo ba se ye papa na fie ho no achai na wo ba no wo metena wo nchen na eda wo no aduane a wo bedidi bi ena papa ne jetumu eti sister ne tam so ye no papa ne tu no amfa ma ha bi ti na papa ne kwakwayem na odi ki ne ma me se na sa tam no na me ba me fira abusua fie mu ho eba me papa fie be no aduane ewo ho me papa didi wi a ansa na mabesene akwa abusua fie ho eti ma me ne ba wo kan asa no tam ne so ya sister ne tu ye e che kakra ansa na papa ndi safu ehya me nsam se na sa tam na me ne ba ma bi na ne wo ho ye mra metena ho ne ya no aduane a obedi bi timene me papa ya tete hwa ho maame ne ba ho na ntokwa maame ne ba ho da bia wo ne me ntokwa o papa nua na san fira busua fie wa san to a wo papa fie ho ai ne me ko antokwa na ma wo 2 weeks me papa ani ni nua ba no ho na me papa ne ni nua ba na koye sei ho na me papa atwe no ete me baba ka kire me se ebebo no nsia na me ne me ma ye meda ya obelo okepon no onya menya no watch mine na me see you ti ebebo no nsia no na me ne me ma ye di america se ya me papa loki ya toilet gate wonde ne wafase atakwadwe na ye ba ko omo loki no me papa ka kire me se me ne me ma ye besi toilet no enti ye nkwa public toilet ne ye nkwa tuaska na ye nkwa toilet am se ada wo ye yidie da etututu ampa se wo ba pa betu mi ni me maame da me maame sane sama agina ho kra mi ni mo no ye ya mienu mi nua ba ma wu aka me nkwa da wo sanka de na wo ye me wo sanka wo fa me e de me hya wo yem ma wo mamu nwotwe dada adai owa me kasa na be papa so wa ba fom me kasa na sem papa wa ba fom da bia o wana ni nua ba na ba ho wona be hye den hu na be papa adwiri bom me papa tu firi me fie tu me ma won tra fie tu firi me fie me ntimi ni akrofo ntam se adada me ne watena mena tentene me fa wa de da adai na wata ugu mani mu ase me papa timi yi me niam atogu se me nkọ e wo ti krum ho ai ne fie ho me pa chai ya wo se de na ade aye ne nti menya ne hwe okay enti me nhwa de bi ansa na wo papa be wuo no o yare da ho ana me papa ene sai me papa yare da ho tama wo mo pa me firifie wo no na me ba panyin
me man panyimfo mo ye for omo papa maame wi eti Saturday no no mudi na watweda na ya Thursday omudi na watweda na se me pia bonten me ba panyi wawo e ba ba ma se me di akura ne begina school junction na me pekai me din be flu school kaya meko na bia maame na lock gate mi nya kwan enwura efie kopim se ebebo no nsia sabra na papa ne yare no sabra na wotifie hobi na me wo fie ho enti wo papa be firi mu no na wo ne ntem te sei ena me anu ka hope ben kama ka hope o be firi mu na wo ne ntem me papa be firi mu no opa me firi fie ho no tamu wo gira me so se me ntum firi fie ho no na nya ne ba ne me ena msia sa sanja wo ba ne me ntina wudi mani sa no tina wo ne wo nua ba ena wo faase ya bumi wo fie ho atakwadwo no wo bumi wo fie ho sa dada anya wo ba ne me ntia na sa ya wo ba ne me a enka wo nya me sa enti su atwa ye wo asia nyina ye mpem papa mam na me nkomi papa na afa dia me bla wa ablabo mu me bla dai na papa wo de ma ba wiase na wo ya sa dada no ne wo faase na ne din wo venum blight me di America ko free blight e ba fie wo na be papa lock gate ana blight say ofa ada na wo ya sa o be free mu na wo ne ntem te sei na so me to fie wo enti minim dia na ekọ na wo ne ya aka pa chai na ne nkasa pa chai o kan da kire wo se o ye krata ya eye ne were a wo ye o kan bibisa me papa no aye wan kasa wo ya no waka kire ya se woni ho a chembe ho no ye menua ba maidia dia me demo no ye menua ata no edia ena dia ne wo faase ne demo no aya me dia enti se woni ho a ye ya miensa edan no wa chawie okay enti wonyin ni ye nso se ebia na momma papa na somdwe enti no hu sa na okoye krata to so se ene ye wo yi nyina me papa me na tena se ya twa picture me papa payasam me papa wo payasam pa o be wu no no onye fan yo enti wonye hye se eno so no ogina aye se ne ono ane makora ne nye fan dia onfa na japade ma ne nuane ne ma ne ya ne ya fan ya ne ya fan na me dia no wo mo ya me mo pa me frifie ono ene ma papa ne yale ache no 2 times yale ache na najo 12 to 1 na ma wo me ba 2 weeks me nam mata me bai edenwula akata neti na me ndam ya ti new site ba ro new site e wana ne fie no wo e na me ndam enkna me pa me se ya me pekai abefa me papa de na tum me de me papa free me nya kai me de papa tum ye kwadru adwoso government hospital na ekobo wan okrok okay eye me ba say ya make us say almost the copy of sakrata no ebi aba manim ha na copy na eda manim ha no krata ye commissioner for oaths for no bi ena eboye ene mompe sa education we na menye se be matiase ana oba atiase no obeye ne were ya fahin ene oye ne were na eye die siri sane ya oba ade kanu no enu bi ena eboso ya sa commissioner for osua wono ne prepare sakratai edwoso ehona commissioner for oaths no owo the 21st day of November 2024 ena sakrata we onmo prepare o papa would abey afibi emu no wu ye January 2024 2025 enti oye were no November mu dia na chese November December January enu owu ye hey na chese ne oye were ne kura ba ye bosome ba ko ne na watwemienu bi pe no odi wu ye o oi
we die wiri nimu no enipa mienu ene ye adansefo ewo wiri nimu nipa baako eye oseyaw baafo oseyaw baafo no ye hwan maame no ne papa maame ben osewa no ne papa abusuafo o papa nua ba no ne papa side emu bi ni oseyaw baafo ena Brighto usu ono nso woti krom ono nso ye hwan ono nso ye me papa me wafa ase abusuanom asemwe ba ye ose eye wonum wanim ene okoye sa krata wi motumi ni ose ya abaafo ene Brighto usu na bonkomo abusa wonse mpanyimfo krata no epie ya mesewa na de ba ye se ye were ya ye papa ye no mo na mo ya dansefo wom na musimu sei anade na munim fa ho ma ye sa ade no me pa cha was try on de ye hu no Bright ene ye hu no Bright se wonim ho hwe Bright wuti krom me pa cha so onim ho hwe wonim krata we ho hwe ba cha wonya dance ni so onya dance wonim ho hwe enyu ono na twere ni di signature Bright no twere gu ha se onim ho hwe na man kan kire nse ne krata ni di wo so a kire se wasan bi wo hodo mo a mo se wade aba se mo papa na aye ne japade a che no wo man kan kire no e pa cha ya ka kire no eno o se de ai o se wonim ho hwe o se wonim ho hwe wonim da wa mo kwaye sa okay ene mo ma ye nkwa were na ankasa mu na ye nhwe were ni mu ensem oba de a che ame agra we de mesre wani die na in the sociology course ode ensem we akotwi no koto krata terms wo mu oh we ya siri commissioner for votes so meni fufuo we de mu ofo akura mesrew wo de tie kakra na he mesrew the last will and testament of Kingsley Kwadwosian we won't be fangotwi we sir on say we mu efo metimi o wetimi ene miti a on wati o wo de oti ameti really you chatwo was say where a chatwo anansa mansi a chatwo wo ye sociology for ka say la bi say ona mahu say ona miti a on wati ni de mi nsuro wadi atum okay this is the last will and testament of Kingsley Kwadwosian house number wo ho ofri bawro e wa Ashanti region. I am of sound disposing mind and not under restraint and not in any respect incompetent to make this right. Or say or you be an adream with the whole kama we ni how sociology bro for I don't know about na dream meeting akrobia na 18 okay I am ejitum said ya wo kwa ni so de manya gidie ebeduru ho therefore no number 1 I hereby revoke all former wills and testamentary dispositions made by me and declare this to be my last will in the 21st day of November 2024. o kire se o sisu bio se krata we ya wo twro no eye ensamanse a wo ye atwato se bi firi ba bia bakora no a ana waye bi dada we ni twa ni nyina mu ewo date ya o kan de mi refi okay November 21st 2024. Number 3 number 2 I hereby appoint Atakwadwo aka Douglas Owusu and Andrews Boache to be the executors of this my last will. Also oyi enipa mienu bi na wo de nensa asi wo mo so se wo mo na enhwe wo a wo nensa manse a twato a wo kan wo mo na enhwe so we use so am man go di say come de me come de me we dey kusa awura Atakwadwo no oye hwan papa ne wafa ase ma ni nua ba no ne ba ma your friend say e friend Afiakon enti Afiakon ba ene Atakwadwo ena Andrews Boache nso ye hwan Afiakon ne ba
dia fia ko ne ma mienu ɛna ɔde wɔn ma yɛ executors sɛ wɔn mo nhwɛ ne were ne so ɛhwɛ hunu sɛ yapade a wɔwɔ no yɛbɛkyɛ ne kama mo so wa ne ma mienu okay afei mo miɛnsa nwuram ɔbɔ yɛtoa so I direct my executors to pay all my just debts, funeral and testamentary expenses from my estates. Ahane mu bɛyɛ den ama. Ahane de wɔse ayi abamu. Ayi bi abamu ho. Okay, it means say enipa mienu ɛyɛ na executors no ɛyɛ atakwadwo ɛne Andrews Boache. Enti wo kyerɛ wɔn mo kwan sɛ ne ka wɔde na yie ɛne ɛka bi ɛwɔ hɔ biara no yɛmfa ne asset ɛyɛ dan ɛho sika ne ntua saka kokoo din bi anya mamu kokoo din mamu na nso aka kokoo bi I bequeath absolutely rooms in my 3-bedroom house number digital address hyɛ hɔ situated and being at Barro new site in the Joshua municipality in the Ashanti region of Ghana as follows. Watch any dying on okay. Why chamber and hall in the above house to my nephew Atakwajo aka Douglas Owusu of Douglas Owusu and Ofasi. Into onfa chamber and hall. Pieni asano. 2. One room on the left from the veranda from the left of the hey, one room on the left from the veranda to my daughter at Abesu of Kofodia in the eastern region of Ghana. Ura piemu ayimu ho veranda ni mu a ne bonkum so dan ba ko ho a ode ma ne baba ko a yefre no ata enso so. The remaining uncompleted room is ba ko bi ho a wonya nwie to my sister Beatrice Donko of Tikrom. Enso so ode ama onua eba Beatrice Donko a won de Tikrom ho ano won de wonwie. I bequeath absolutely to my nephew Atakwajo aka Douglas Owusu my single guy. Hey. Na owo etuo single etuo no so ode ama ne wo faase. Ai eye broni tuo. Ode ama ne wo faase we de ye dobro single ba. Say ye wo dobro ba ene na bon tuta we de ye ba akon. I give all my native sandals, clothes, and all my personal effects to my nephew Atakwajo aka Douglas Owusu and Andrews Boache. Atakwajo a ye friend Douglas Owusu ono na papa ne se ne honam niema nyina ani Andrews Boache ne mpaboa ne supporter ne na hene ma ne bibia ye de siesie ye ho de ne nyina ne wo faase emienu adia. Number 7 the twato no enioma a wantumi amodin wo esoro ha nyina se tumi nante ana se entumi nante odni nyina ama ne wo faase Atakwajo Douglas Owusu no ene Andrews Boache na chese wo hwe sa krata wi ya se wa ya ye kana semui ye Beatrice Donko kire se yenko kenkan wo koto na ye opanyini Kinsiri Kwadwo sian na ye no krata no ye krata memfa ne se papa ne ye ma onu nua ba ne ma nyesa de te na se mo papa ache ne nua ba ne wo faase no made a ade nti na ha mo die nti na ha mo yenso yenye den yenso yenye den sa ne nua ne wo faase ne papa nso wo ho ono ne papa wu a obian ho no ma obepese okwa akopɛ ne papa bibi ye ne hwe wanye bibia fan support nti we ne wo ho na yenso ye betenam ne yenso ye de apa bibia ye no na so sa aka se unu aba ne wo faase ne mfa ne ye koya na se ye bai krata we mujitum se mo papa na ye pa cho ye nyintum mo nyintum pa cho de bi nyintum dia na maka kire mo so ano e wo sa krata we ho bekin kan de koye no on flow bia da obi anso mfre ne da mon kan kire ne se krata na wo no de ba ye ma mo de kokoto wo no enye krata pa sa na mo mu no wo mu tiri mon ka sa nkire be ye ne nyintum se e krata pa. Okay atiefo hey
we wona obade wa ya de hwe wa ya de obi na eka se nka menka no one by one se be ya obete na de wa hu kura ma kom na de me wonu ze me ka brofo me kire brofo ase ana kom de oh chini ya minu yen opese kom de me nti kuse no waye kuse enti krata no nie enzam ha okay edi asem no ba de opeso bisa mai wo bibi apeso bisa ewra aja o papa na ne madodo ye sei na ye fo na mo ye fo one madodo sei e na wo ye e ma tele no wo fo na ye me ma sei na ma sei kan wo nyina bom e ma tu ena sisi ya ba ko afiri mu e dia ka menene afiri ma me ba ko ndi se mu amaka ne de obi an ko ne ma me ena ba ko de ata bi de won de ni tra yeye ni din abawe mu e die nti na papa yi wo ma me ensan wa asasi so na mususu se wo de ba ko pedin na eba mu won de o ma ni bi na mo maka de wa ama mo ye de yesusu se bia o yale ne ntia ono won tia po hu di mususu se ne yade ni nti na ahumoblo kan no ena de wo twero sa akrata wi no e de ma no e ma ni din ne papa na nkasa no ena ye se papa na nkasa na ye ya ye nyina obi ade ewumbi ade bia ne nsema o kan ofia na ho mo nkasa ye mu no na mo keka se na ota ka se pieni asa na odamu no eye be ma idia we ye udia we dia sa nkeka no na okama enipa biti ana se mo ma no nko ana na o ka kire ho ye nko ana ya no waka kire ye se ya ne te wa no waka kire ye sa ndi we se wo didi nkomo no wa ni nkomo ama obi ante wa bra na mwo ho se ebia papa asomasi ana eja akosi asomasi de ebire bi ni oni edi sa nkomo yi na wo ho bibia sa ansi mo nko ana munim ne wo fa ase no mo ne ni nua ma no mo aka no de wa nka bibia sa anso ama mo anteta mo betimi de yi adanse ni nua ma no so wo mo yese aka maame no nko na aka no na aka wa na me papa ezem papa primiti aka wa no nko na woni wo faase ye foforo wo ba bibiu e wo faase no bebre wo mo wa bruchini ni se ne wo faase we mu na ne ben no pa so ye no de wo mu ni ha sabra usu otu wo no na ne sam na otu wo no na ne wo faase ne da so tifie ho ana sabra no so ne watu ne no ne wo faase ne watu ni dada kra enti mo papa ebe we na mo papa wo faase no a ise wode na ya se wonyina ho nche na japade a ono kro no na japade no ni din wo mu se won sa amfa no mo papa ebe free mu no na onte mo fa nchen biu onte mo papa nchen biu e pa cha o dia mete ya ne se papa na hwe ase ama ne nem onte ni nchen biu a ne da bi nye nchiremu se metu wo ntimi nchire nti wonnim se wosan betena mo papa nchen ana se o metena papa nchen papa ne pamo no ma ni free ho no osan ba fie ho bio ana wa makosi se papa ni da bi tamu me free one de me wa one de na boy ne no onti fie ho bio wo free ho di be se ansa na wo te se papa ne pra ana wa yare ye no emfa se ye free ti krom e betra jaache 2 years ni eze mu free ho e be se afe ene kakra ansa na papa no etofom pa chai no tofom no mukọ ho ekosra ne da bi so me ya pam ya frifio ntimi kura no minim ya pam me se me frifio enti minim ebra o free mu no a wo koye no o ma nka se ko mensi ha efri se wo yare da ho mo ama mehwe no nyi wawu ana mo ba e pa cha o me wo mo de nsane bai die bebusa no wayi ano wo koye no aha wo mo ka bibisa a kire wo se wo yare ye mo ama enti nye wa free mu na mo ba enti mo nko da bi obi anka sa ankire mo pa cha da eyi no mu nyina na mo ba mu ye ya na abusuan no nko na ye pa cha ye nyina na ye edie na mo ye wa ye na se ya na kire se mo papa na free mu
yɛtena aseɛ no ɛna tamwa me ne me nua yɛkɔɔyɛ no a wɔn so wɔn yɛ ntotoyɛ no yɛfrɛ yɛ ma yɛkɔɔ me na wɔtwe da ne deɛ na wɔn ayɛ wɔn ntotoyɛ awie nam issue na na ɛwɔ hɔ ne nti na wɔn ayɛ wɔn ntotoyɛ awie eti wɔn de bɛtɔ me maame anim sɛ wɔn de nsa no ba me ma nsom nam so papa no biribi sɛn ɛna na ɛwɔ hɔ enti na ɛnkɔ w'akyi nga na wo san akyi bɛrima bo ayɛ ɛdeɛ na mo yɛ wɔ ayie no mu ɛkyerɛ sɛ mo ka ayie no ho mo nyina na mo ka bo mo yɛ pacho de tie ne sɛ emira o mo ka sɛ aburokyerefo afa bibia no ne yɛn so yɛ ne sɛ ne te saa de aburokyerefo na afa bibia de a yɛn so yɛ papa no no nti ade a yɛn so betima yɛ sɛ yɛtɔ entoma yɛtɔ adesiedie petia ene duku ana ma ne nyina flower ana nyina yɛn so yɛde support we na mo so mo de kosie me pacho mo papa eba nsan bomu no madofo bi ba ye wo mo so din ba mu bebo mo nso mo nsan ma yehu se mo papa na afiri mu ana me pacho beble ensan bodie beble sami ameti hai ensan bodie beble jaachefo ne tikromfo ebra mo tena ase adwoada na mo bu akonta no wo mo yi de odi ade no omu yi de odi ade na omu yi de odi ade a sen e na omu ka kire mu omu ka say e ma mpanyimfo ni hia na womu koyi de obedi me papa ade enti womu kobusa abre ba ye no womu ba ye no abrewa sa ye womu busa ye no womu se abrewa sa ni nua ba say wono ade bedi ni nua ba ma ade ya ye wiri ya mane de wiri krata we ya monte ase yi kire so ono ne mane ye de edan na ma ono an ne beka so ono an be dia de okay ebra wo mu ko agina no na saa abrewa no aka ho ko wi maame no ai wo ko wo mu ko bu saa abrewa ne ma efie empanimfo ewo mu ma no ene ko agina saa maame no ko wi ene wo ko ba ye na hwan na bo amane ye no buchane man mpanyimfo na wo mu ne sai ni nua ba sai wono abedi ni nua ba ma wo mu ne yi no ana ti asem na me busa oni yi wonka bebi nse obi ano ye ko ne ye ba ye se ye ko busa abrewa abrewa se eni pass masi na eni na ade ba wo ka se o se nti na me se kan ye afidie so na wo no omo ba ye no omo kan ne sei omo tu agina omo ba ye no omo kan ne sei omo tu agina na omo ko ba ye asem a omo kan ne sei ni nua ba ne sei obedi na ade ni nua ba ne sei obedi na ade ono ni nua ba ma na ewo nti obedi na ade omo kan si so saa na omo kan afei omo kan saa ne die bebie na omo kan ye oba ni be ma ade kwa ti bibi be san si wo ba omo bo ne ka nya kan na meka oba ntutu amamrem enti se oba ye odi obi ade a bibi san etoa so omo anka bibi abi o fade etoa so ni eya asembisa na yenhwe omo anka se omo di obi esi ni na so be ma esi ni na so be ma esi ni na so no oba na na o tai na chi da bi ono agitum se odi nanka omo man wo faase ba ko ofrabrochire bai nanka ono nanka omo manadie nanka omo de maame ne ba bema atena ne na so ana omo se ne te saa de a mampanimfo no nkwa akire ho nkwadwene ho se ono no omo manadie ana se omo de bema foforo adi nti omo kwa akire obaaye no ana maame ne se ono ani nua bema ana ewu nti ono abedi ade no nti omo anfa bema bia anka no ho se otena ne na so ana se wota na chi debi omo anfa obi anka ho amunum ho a ena nipa no a wode krata abaaye se court asemu abamu ana wo abamu na hwa adwoada na na obaaye pacho adwoada na na nti obeka to abusuan panimfo ni nyina anim ne pacho obeyi krata ne kire se papa ne beye krata ensamanse edema no na akase ye ba beje wasi afe na okọ file ano no nti ye ba beje e de akọ high court no ma akọ kenkan amaye nti omo anka bibia ankere mu se efiri na ekro last question mo papa ni omo kan mo so mo bani me pacho omo kan kwa na omo ka se mo papa no omo ka se ye papa ene ye sewa sa me pacho an akra me da se mensme da se owuo no de obewu
na akyira sɛm no ɛyɛ ɔtwe ho nwi mama yɛnhwɛ yɛnea yɛ legend deal ni wu akyi ne nsɛnsɛm bi a ɛbɛbɛ ba mate mahunu krataa ɛyɛ ne mmerɛ nimfoɔ no atwerɛdeɛ pie sɛ wonni nipa ne te aseɛ na